Obia catch it say. You bet you might come. Conform to say me. I'm a baby of free sura. I remember you and Tosso. And you're not glad that. Now, no cry, I can. Sikaja Kofino by Yidiba, Germano. One was an abasso. Sankasunu minu kwa. Enkasrobo amfa ho sense asono wo mu di wo magro fom na asrobo anso di na gro osro. Nenso sa asrobo amenani ambre no ampata ntokwa no ana wanka bia. Kwadu na sisi fom ho na asrobo bekwa akwoti bia di no. Anhwa na asono no ako abubu kwadu no ama afi ne kom ene ba be di asrobo. Nana we die wanka ni yi. First of all, I learned said the entire mushia yakrano, nem fast asemi akoka yin. The antipotia mushia hono. Nem fast asemu ya mokoka yin. Na adie ba kwa medwene wa ya na mentiase ene se minim saya na nipa refi se kumase ya ewe abonofo wa ha. Ukosunwan ne doma nso a asantefo ho. Imagine se bibia de ke sesiye ya edie ne besie sa asantefo kasa abonofo nko na abonofo nso kasa asantefo nko a edie ne besie abonofo ne asantefo aware na ya na wo ka asembi enka mepese wo be kase yen domafo de na wanka wagya se yen abonofo de sansana na wadaroma wonya bonohene Otumfuo Osei Tutu edi Asanteman so na wadaroma wudi doma so mekai sa asem bi esiye ememra na yetoatoa na sa wo linke asem no etubunufuo nyina yenya nkofo mu ombeka se da bi o enye abunofo ne asantefo na enya na emum edomafo ne asantefo na enya. That means say nana senka mepesa obekasa enka be use the word doma said ye beya uncreate enemies enfama bunufo nyina sanse me sure say even entafo krampo no a wo mfiri yefo no ba akomo no eto na ba akoko kantoko a ba akon support ba akon enu nti sanse me ekoso menye sure say abunufo nyina eno wo pe ana abunufo nyina ene bia wo tie de wo ye nachi na aduru bre bia e wo se nsem bi sei no enki ejai man kwada no mo keka na mpanimfo afre wo mo panimfo te semo kama afre wo mo maka cho se sansam na wodo ano keka no enye na wo so wunyi ni se sikadwa firi soro ne baaye enso nana doma abakosem mu no ya metate se mo se aduana mu yoja na ye krama ya na oja etuana no nana minutu wo sesi ei krama ya ni nitifie so hu se boche aso a enya de obetimi mpo akwakofa ho sanse the moment a eja ne befa ne ho pe wanhwe ani hu nwi mpo ni nyina bekuku enti se mu gidi se aduana eyoja na ye krama ya na oja tuana no wa abra minim se so odi jatua krama ya no a anhwe akrama ya ne be hyehye a enu de wugidi aden na obi nso se ne sika dwafiri sora enu de wunyini nana yenkum dwafo ni dwa abribia no obi de wunyini na emom wo de yanyintum and first of all said the American no the reason why amudi hia eho no sankomo we ne nsese piem wanhwe yi a obi beka se ebia eye ni bre anase bia ye otan enu nti mesre se sa niema na ekokokoko so a etoda enka yenyan man kwada no na enka mpanyimfo na wo mu ne mfra nkwada ne ntia wo mu se da bi sabe mpraduasa ye ne asantefo ni asem enti ebeya ke sansem ya mo keka no enka munyai da bi ameka se ye wo wonum asem ba ye yeduum nanso sankofo no asem si pe na o matwe wo mo abribia because meti hai menkai tamwa Otumfuo Osei Tutu ebo odwa
ekofa adoma asem se bi adoma abakosem bi ana adoma amamre bi wanyini enu nti saade no a ekoso a wanhwe yi ada bia meka se akoye ball asuja ede begi train no saada no nana ena abehu se ensem bi wo ho a wokan ya na nkense se woka entokwa se ntokwa si kuromu a na bia meka se emusa kuromani ena emusa hoho enu ntisi anhwe yiye niema saa niema we tokoso nie ya adwen se ye de tribe sem ye de ebusuya sem ye de sabia manwa sem na ye de asori atietia ye ho a wanhwe bedrum rebi no na wunye obi mpo ene bi kura wato ne so ye besere saa niema na ekoso no ebase ya na youth no nso asori nienka hunu se youth no nso no mu na ahoden wo so hunu ebase na youth sorry asante youth sorry bunufo youth sorry na so mka so mo de egbu ani a nana na so man na yesi ye chechire no ana asomdwe na yesi ye pe no e wo hefa ebe ya eye nipa mienu eni akohia mantam ne ye ton ade uton ntosi menso mi ton ntosi enam se mimi ntosi die sa wo de ye nkwan a udi a ubenya mfie bebre e de aka wo mfie otumfuo nyankopon de ma wo no ebi kura na meboa nanso esanse me pese ye to medie nti ena me de saade na bata ho nti so nso pese ye to wo de a na nso ahunu kwan a wo befa so a nso wo de bebo wo de ho dawuro na emom yen kansem pamfa ye de ho na ye nkondami obi de ade ba ko a mahunu e wo yen asantefo ho ne se abiri bia no ye pese ye ma manfo hunu se ye kuku oduru ye wanimunyam sabe mpraduasa ewiase nyina mpo no ye ne yedi kan obia nso nsi wo kwan se wo nso untimi nya bie nso betimi akeka bi ubetimi aye bi he na anu se kutu se ba me ye ba ye mi hunu se sehwifo bi afa no omu ye bie mi hunu se enzemafo bi afa no omu ye bie enknafo ene mi hunu se bunufo bi kura nso eye bie ensei bibia ensei hwe sanse yetu ye ni a ye nyina ye nipa baako apart from say yesi we ye bununi we ye asanteni we ye dagatini we ye frafrani we ye igbeni we ye nkrani no ye nyina ye nipa baako utwa bununi ho a mogya kokko ne beba utwa santeni ho a mogya kokko ne beba enu nti sansam no a ye akeka amana beton kwada ne tirimu no anhwa aduoyenne eni asem kese ena di besie na emum ka hunu se konfobone hyankomtro se kuromu a ya na nrefi se kuro no bo a ono nso timu bie mesre si agidi se ye aduana eyoja na ye kanaman a na oja tua na no wa abra akanaman entimi mfa gyantua na no ebehyehye no dia ene adanti ene yenso yanyini se sikadwa eno nso firi soro ne konfo ne de baaye yenkum dwafo ni dwa sede wudi etie bia no ubọ ho dawuro wode tonsane ani no ayeden no apagam no obia nso ahunu sede esibitie yete yei sebe mpraduasa na wanimu a enye ne enso ade ne yete ha na akwasi buroni baaye ede bible ede bre yen be kire se ye wo wura bia wo be nante poso wa abrami no mienu ye wo wei ye de na esi poso sesi aye bemem nanso wose enhyiranka de wonhu ye no ayeden no agye adie enu nti egidi se ya gye nkwa Yesu Kristo no wo be nante poso ne mpo mo do wo mu gidi ehyem enya musue hunu no wo mu gidi a etimi ye bibi ye den ede ma wo mu wose gidi etise snapia bampo a ubetimi aka kire mepo se entutu ngogupum ama mepo ayeden atutu tina na wadaroma de meka ne se yenkum dwafo ni dwa sade wo de ete a abribia no ho ahoa no ekame no no sa na obi nso ye ne de a no agyae no no nso aye ne de sanse ye nyina ye ntimi enyedan enyepe me de na minim se eye ball asuja ehyehyɛ ase nkakran ye pe kwan bi so aye den adum no nansen so obehwe a bunu sam ne asantesam ne nkakwa akoda nanso na asem wo ya waba beken ubon se free na ekro wasan hwanya mu akoma na ada
ebua na afuo sabre ebefiase kokko bekasa ama sebe mpraduasa akwada kuma bi ede wanimu beye fom akwada kuma bi ede opemso anim eba beye fom nanso yese de na buru ba kane no wona de atiri moden baaye se bibia nkoka papa enye grede ekoba se yenya platform yenya akwanya ekogina badwamu a madaroma eya momiye nkansam a ede asomdwie beba momiye nkansam a ede nkabo mu beba na momiye nkansam a ede ntitemu ede beba eba saa na yeni a yewa akire no enkwada na yenso yeba no na moya me yedi momo mpanimfo no ho yawo sanse yen nkwada mpo yetenase a ye kan nkabo mu nsem ede kire ye ho tuwede nana sabi mpraduasa ekura samaka na nso menweye ewomu sa asem no wanya aka biem na emom de mesre ne se wokonya akwanya bi saa wadaroma dwumadie pote na mokoye no eno ho nkomo ene wose mudie na nke beya wayi obi a ususu se wone ne nka ususu se bi a wono kora de na asem nhia no na nko wayi na asem na de esi nchen sanse abiri bia no so obi mpo no wontokwa na sesa nipa no woyi nani onde why na adwen so wonfa ho na da bia wo de da bia ko gina ba bi na aboni dia amanfo ewo ho akwada mpo ebehu se bia eye ni bre anase bia ye otan sanse nipa wo ne ko no ono de nsa egu nachi de wo ye mpo so wonhuni nti e basan na wunya akwanya bia no a na wo de opemso ana wo de Asanteman e de ayetwe apia yesi afane afanka na nchese ba bi fo mefa nkodi enke sabre mihunu si nyina ye Ghanafo tinka ade ato Asanteman ani na sabra me no kasai eno fotabra ba ye nyina ye no mano eye na Asantehene wakra kwa akurai ene nka na wunya akwanyai enke wose wode ya akonsem ede ma Asante wode ya akonsem ede mu Otumfuo Osei Tutu sanse sebi mpraduasa ye nyina ye adofo na emum ye nya atamfo mpanyimfo se so wanya bibi ama wase a ye nyan sa monokro no sabre Asanteman ni dabogem ene nke hia rechechesem na emum nana se wuntimi nka rechechesem a ekura asabe mpraduasa ye mi a enwuye no yensan enweti ani we de mesre se de ekoye no ankoyie mesre ye nyina ye nipa baako eno nti eniyema bi ho ha umie hunu ne yeye na ye hunu ne yeka na enchire ma no nso esua Midini DJKA. I DJK Nyan Support TV. Make sure so be subscribe no press the notification button for more updates. Macrow, bye bye.